Ya mo akwa ba de aba eye menhye afikesiem samre muntie radio ya ba bepiem e wo menhye afikesiem Berekummanhene ena Agonahene Asante Agonahene e ba na afi ma ba besai e de akire yewura kotokohene enti ene de oba menhye afikesiem atimu se ba bia botum a enye tum se ya rehoda eye nigida kese e de ma eye Asanteman e de ma Berekumman ena afi Agona emman enye easy kra ebusia yebekọ na afei abakwasem kakra wo ho nyina no yetietie bi ne yahwe bi na no nso de wo ho nyina wate ase nti se unua bi wo ho no ma afre unua na unua mfre ni nua na ono nso mfre ni nua na wonka nkyere ni nua se Sambe muntie radio ojo mwadwa ewo menhye afikesiem enti obi amre na afi omu ameti adomankwasem no meti abakwasem a efa eye Berekum ho no meti abakwasem so a efa eye Agona ho na die enti kra na Agona ba omufra fufuo yenim se ewo Asante amamre mu ni amane mu no Agona ene tepa na eba menhye afikesiem a omu efra fufuo enti bra na afi betie abakwasem ani nyina enso efa ho na afei abakwasem so efa eye Berekum akonya ho se Berekum de ewo bono mantem nim na yeden ena omuside kire eye Asante manwura yewropem so Asante kotokohene eye da ekwa na omuside de kire no ni nyina no nso na waba na afei waba ba betie bi na abusia ye nche bedom suko sanse akonya yete ho pentenkwa ne yatwa ho ne yato ho ntonto ema ebe ye menti ase menti ase eye Berekum akonya no Berekum akonya ne ya akonya ebusia ebeye pinso ebeye deja esanse de hyebrante kofi Asante a eye Berekum eye nananom atcha akonya na ahema mu yi no ede no be kire yewura Asante kotokohena yewura pemso nso gi ni tum no na akoye twema mentwe sanse adana yede ne ba be kire ye no sa adana na ebusia timamufo foforo mu nso wo Berekum enso ma omo homene so a omu eye ka so omu nso nte ase a ebusia omu nso so yi ohene foforo na ohene foforo na omu yi ndie omu di nyanya gu ni koma na omu di ni twa ekuro ne ho hia ya anadwobre na omu di ni twa ne ho hia na sa ahene no wantimi anko so afena mu ensan ena mentimi ho esi ye nti na busia omusa ye ne mu nsem de eye bebre eye deja ye ka se ye ka ade ebechi asaye enti wo de nyabre na busia de nsem bi ewum bia ye mom nkyiremu ye nyina nim se Berekum akonya no sebi na akwa akura no ada ho ache kakra akoye mempene enti ese ntam ka nyina ba mu ama final yewura ka bibia mentimi ho ase a na wo eye krontire ne ntem one na ahema ntem ni nyina yewura Asantehene ka ni nyina ema atim se ntem ho ase ni nyina it was well solved ema krontire kura kire se na Berekum mahema krampo no nana ohene ameya kra no sa oye nase nimpon oware ni nua ba na na se we de obi nsi trodo matwa we de obesi ase we kwa de ni kwan se ye che wo ho kra ebusia men no yewura etimi ka bibia ma bibia toto ye ma ne ya kono ma ne ye fa nkasa ebusia no mu hwa na se ye yi de hyebrante yi kire se de hyebrante no so kra ye kontira akonta enti kontire ye wie na yewura so okay ene ese obi enti ase anase obi mpene so a ene onye na omaye nhunu se ompene so dia de hyebrante kro no ontumi enye den yentimi enye ne ntum na wo se yesa akoyachi esa aba enti ye no se obi apene so se de hyebrante kofi Asante wotimi eso afena mu esai na yese ye de nidi Berekummanhene na eye de eyeye abusia no na ada omu wo menhia ase a omu enya enkofie no aha ena eno nso so yekoduru ye hu sita abefo no tentan fidie ni so a ye de ba besomo ese obi foforo nso ayi ni ti a wo se ono na eye Berekum ohene na de hyebrante a nanahema anom ne nananom achankonya yi na ye wuraje ni tumu krobia kofi Asante ne de omuji ni tumenye ye sanse nanahema
Berekummanhene amfa amamre ene amane kwan so na ede asi no anase ede yi no enti omunso asi omuhene enti omunso si omuhene wo Berekum ho ada no anwumre a yeyi ni kire wo Manhyia ye gi ni tum no nanka ne na awotwe ana ne dwada so ne na awotwe set ada na ye beyi ni kire Manhyia no pepepe ena nka obesai ede akire Berekumman nanso enam se na akoye mentime ho ase nti saada no wantumi ensai na wose saabre no omuba Manhyia na afede wo ho bia no omude ba beto ye wranim saada no kro na abusia nyina ehu na ba efotentan fidie ni so se Berekum some of the youth ni bia sorry se omakotwa Berekum ahemfie no ho ahia se yente ase yempene nana oba beto ye wo ha se nana hema ye betu no ye beye ni se ye beye ni se ebro mu free Manhyia omukoduru eye Berekum no na omu nyina ba ahwete abusia ye bete no ye tete se ye se eye na Adomahene ena sebi ne nsa hya ase se ye nokra se nye nokra no na Adomahene ntimi ama me bie na no ankasa aso ampa ena me nsa hya ase na me ena meyi de hyebrantie ya anadwobre no mu yi na omudi nyanya gu ni kom no wantimi ama me kire mu sa na entie kakra ye se nya ye ne se na Adomahene mom ena ka se ono na yi de hyebrantie no anase so mu yi de hyebrantie ni wi a omu emfa ne embra ema mechia no emre bi ye de baba som se eye nsu atre ene ne mpatem ho no nsu atre to be precise no se na Adomahene se ebo no wo bo no mam na se usi hina ewo se ohene no wo besi na ode ne be kire no usi ni wie na osuan wie e de kire wo man ni wie a ewo se ode be kire no mansu atrefo kra sabio tafrache omu abufu na Adomahene se na Adomahene ye manhene ensu atre nso ye manhene nti ade nti na manhene be so ya kire manhene na bia onsuso no eye Bono Regional House of Chief for and Eduasi president you are an acting president onye overrule of Bron enti sa no ede nti na ebiso ya kire abusia ye se ensem esi akire de bebre e ma chese nka ye se nka omu ba befa eye nkonya tuntum ne kwa nanso enam se bambo no na ano odin e wonsu akire ho nti no man timi anya de ama mefa ensem ne nyina akopie mu court e ma se court ka kire eye na Bono Regional House of Chief for say omunga gazette na nsu atre manhene nanso yesi ebesi na idie abusia so omunga gazette na no omunga gazette ndie minim sanse dodo na ase wanfa amamre ne amane so ena enye ono enso so na osefata se odi eye akonya no ensam ne de abusia ye bebre enti eba back to Berekume enti yete se na Adomahene sabi ne nsa hya ase ena Berekum mentime ho ase efa ahinsie sem na bam no asem ne ba bepie yewura ho nanso obi bese wontimi nsina ba bi ense ade ema krofoforo so enti ama Berekum ema ayete ase se abakwasem mu no omufra Asante o na Asante asokori no mufiri ehonom ema ye behunu omunana ofiri ho ba ye abusia mamre ne amane de yeti bi papa ye de ba besom mo eda afidie iso a abusia betimi ebrebe ma obetimi akona afi wakwa akwahwe enti omu kire se omunchi afiri Asante enya Asante bia se Asante asokori enti omu no omuntimi nkonkosan nkire ba bia na omuntimi nti omu ho da bi omuntimi nya saada enti omu swai kire Asante kotokohene ye Otumfuo Osei Tutu otoso mienu ye rebo edi ane abuye mu ase wada ama untini yeti ba bia de ho ahwa ye ho untini ye kwa ne ye kondeda ye ho ya ye sei kutu sei ba enti omu kire sa na kire se ene omu fra Asante abusia obi ani ho otimi bie na no ka se Berekum efra Asante da obi obebie na no bia ka so ka Berekum abakwasem bia no yetie na aba fontentan fidie ni so a obi a se ofiri Asante ne nso a eya Asante asokori na kire se sabi omu swai kire yewura enti na se ne wa wote nchen a wototo bobo park ne so no na ne wa ma oni ada ho na de oho bia na busia eno nso so wahu enti na ne de hyebrantie kofi Asante ono a ne se osefata se odi ade sanse sabi oya de hyepon de hyepreko sabi enye nchen kra busia fo mo fa ncheme nti ye me ya kakra nti sabi enye nchen kra oya de hyepreko a osefata se odi ade
Enti ano ene chese ne yese ye twen da odi be side akire Berekumman o side kire Berekumman dia ne chese obi be se ye wie bibia na ya be peda ya be gi date e wo Manhyia kotokofie na no nso ya be peda ye de be side akire eye yewura kie ne yenim se nka wo side akire yewura dada de sanse eya na wunye side akire wo man wi a eya na bra wo be side akire yewura de hian se wo be se wa ho boa na so se wo be ba na afi wa we de wa be side na wa be gi date Ba nyina nim se yewura asante Kotokohene Otumfuo Osei Tutu otoso eyemienu yewura pemso okuma pem beba odudu obiribie otia ne na yachi na oba ye ncheye yesi wontimi nko Canada yesi wontimi nyesei yesi yewura yesei yesi yewura yesei oka kire mu se na hwan mo no hwan na yesi wontimi nko Canada hwan na yesi wontimi nko Canada Emma nkrofo bebre bu no mbo Captain Smart di ndi esa na mtete ye ba minim say yampa se Captain Smart so ka bidia a professional journalist beti maka say Asantehene ntimi nko Canada minim so ka bidia Emma yewura te ase say eyi amamre ne amane kwan so enti se first ni bie ma sabi na onye ohempon no sesi ade sabi otisa benwa so enti ontimi nsori emfa ne pese me ko Canada e wo say ofa na mamre ne amane kwan so na sabi ne namfo no ma sabi ne nkwada abrem na wone won edi agro no entimi nto nsa mfre no say yewura bra Canada just that there be omudi bre no wo form say ombeto nsa afre na wo say Canada abem mpanyimfo na to nsa afre nti afei na bre no so ye okoye nti ne nyina ye twen say yewura beba na afre Berekum aba abesa nti abusia omubaji nsraye date no ombaji nsraye date no na kire say ene aso enti bra ebe kana kakra ama yewura eye na Berekummanhene esrai no de hye a Berekum ade hye nom ne nananom atrankonya esi ahene ne etu ahene fo ewo Berekum eyi no no nana krobia Kofi Asante obeka be nansa ama ne esrai no ene yehunu se enkrofo bi ye press conference na press conference ni nyina ne se omu akwaji court injunction de ato de hye omu yi ni de be kire yewura Asante Kotokohene Asantehene nyina wura ono nso agina tumo Berekum nananom atrankonya esi ahene ne etu ahene fo Berekum se efini nkekaye bia ni ne hunti odi akonya na eyeye no abusia omu se omu de court injunction abeto so nti esi enye ye sanse first nana hima oye Berekummanhene one for the right necessary procedure so ena di yi no yeso oyi ono kwa na kwhye kokoam na oyi ni nua no ena ode aba kokoam aba kire yewura ba ye be kontire ka ho ye wie kontire kra guarantee interview kire say yaje na tum prekope yewura nso aje na tum de na eso mde omanim nyam kese beta akire na afi waba abesai de akire Berekumman na afi wabe nsai nso de akire yewura Asante Kotokohene enti afa ye den na afa bi atwa wo mu hui na kasa ne nyamu no ye se omu no enso na ne wo faase enso epa akonya no na abusia ensema e wo hu de se ye bebre te se sabi edrunwe bi no ne ye se be ma ni fie ho na be ma ni fie ho na chese e wo se ohene a wote so no na damfo pa sabi ye ka ne se woni ne bokosu atafre no ni chochomucho ne wo faase ena na ye be manti ekọ abonten kakra enti ba bi abonten na ekọ ye no ena na omu pese still na ekọ abonten ba sesi akonya na ba fie enti adenti na omu se omu mpene so court injunction da so ema so he na obi ankọ ho nye sa asem to wa abusuan de omu ka bebre be da ne duru ye no de hye brantie na krobia Kofi Asante ekoso afnem esai de kire nananom esai de kire na ahema emma nananom atrankonya eye kontire kontire jase benkum nifa enne nananom atrankonya enkonya bi ewo Berekum akonya no ho bia enso esai besai de kire eye nana krobia Asante ebusia sa me wonya ne nkonya din enne nana bepiem a ne nkonya din ni nyina ye beti na afa ye hunu enti de enti a se ohene bi soya a omusai de kire no na ye same thing sesesi a ohene bi to a
Womu swan chire ni nyina besa ba abeso afne masua de akire wo hene kese na wato no na tra nkonya ehye na se nyina odampem no wombesa abeso ya kire enti wei ye de ohene foforo aba saatam ohene na ote so awusua kire no wafim enti swan na awusua na wo se ohene foforo na ye de na ba no wo sa aba na afa wo besai e de ekire no enti Berekummanhene esai e de akire Berekumman abusia na efe na akondo na ade be cham wo sai ni de wo hwe Berekum kuro ni mu a na timu say yes emrantie wo ho na nya aposifuo mpo abusia ye ka mrantie mema ma wa wuni mema ma enye sabi de kom de no do sipi no sita a wo hwe so troba akwa sabi se wa nya wo nan anwu hu a wanhwa etware ene beba wo so o megu kronim e ma chese adana na nesuan no Berekum ahemfie ho na efe na akonno samre mefa akonya so ma kire Suzie ba bia obi amechia ono so ye Berekum de hye one ma ya bakwasem ne amamre ne amane kakra efa Berekum ho samre wo UK ba bia obi awrade won hwa onka ho ye da se bebre migidi so wo hwa ye ebi kra nya no kra kakra bi na yese aba belande ba bia wo enti ono ena kire ya amamre ene amane biara ewo ho a abusia ebo Berekum no ba se hwe ye fra Asante nam se osuzi na menim se mo de mu fra Asante o obi be se obi na ka na so se me yinne me so me ye Asante nam so wow ene eno no enti abusia ni yesai wo so wie na timi se ene abusi atadwen ene ya tedenne na Berekumman no aye krabehwe na aye fe na aye akonno abusi enti ene de ya ba bepiem wo Manhyia kotokofie ya bepiem wo Manhyia kotokofie a enye yize kra enye yize utimi se ade na ede efe abusia samre utimi se ba maako enti ene agona ena afa Berekum na ye bekaye a before ansa na ye bekwa agona so na ye wie Berekum no ye bekwa agona so no mum yen kan eye comment kakra abusuye wa ha say na afa yen dey yemfa ento aso eye muntie radio mesro se wonya subscribe ya no subscribe di amame na wo de wadwenchwe na ba abusuya wadwenchwe no fato comment section ho efa mame na afa share video no mode of bi enya bi enhwe me chia wo bibia ba bibia wo bia no nso wo hwe ye free no na eno nso di ato honom na bia wo be chia wo bi wo Kumase wo Ghana ha ya akwa bia na wo nua bi wo baby foforo wati ase owo tepa owo sashi owo wale owo tumu obetimi achia no fefe kama eye muntie radio no ani guso a eno nso wo hwe no ti abusia yenkenkan adwenchwe ne kakra e wa ha sei Emma or say the host is so fluent more than Emma erade onsha papa ye me da say sabi muba so ane enso ya no timete ba ba mu na ye kan sem ehunu de ye ka yesua amamre Asante amamre ne amane se wutimi sua abusia wutimi se de okọ ba bi kra na obi kan betima kan bi nti Asante amamre ne de wo Asante mem nya se bia wo ye Asanteni ye ne e wa ha nye nyina ne ye Asantefo da bi oba kra na tim se other tribes ne kwa doso sne Asantefo no the we a ombetima hwahwa Asante no na tim se akono keke nti Asante amamre ne amane ne de so far say wo Ghana ne de no wasua esanse book mu ne kra ye ko school primary yesua Asante amamre ne amane sagranti wo eye Asante Asante amamre ne amane de abusia eno nkwa na tato exams mu nti empacho ene eno no or say I just love her presentation miss me do Emma miss me do bebre erade onsha papa ye cause ansa no bibedo obi ne ya na enough from kra cause mo na mo kra ya mo kan ye ho a chese mo hwe ye koye ba cause ye ba na mama so a it will be very difficult for us to say ye be ye dey we ba na mabaso na ye fe na ye akono enti samre die nananom no guso eba adehye no nso eguso abusia omunso edi omani eba betwem ha ye hu se ebi mo abofufu anya obi na beka acho se eye agonafo ensi ye beba agonafo no honom agonafo enne omudi fufu ene be ye nsuaye sanse sanse obiri konfo anoche ne man ena samre ne omutimi eba abusuomu ba bepiem wa ha sei no
nti ene bi ma di kan abo fufuo na omu kowura Manhyia kotokofie aha ye maame ne fufuo na efe papa na ho fade na efe papa nti abusua ne no no aha wabo fufuo ti na tim se mitwitwa me kon se de be ya me hunti ono ene nam taxi na chiri no hwa no ono nam taxi na chiri no hwa abusua okopiem ewo Manhyia kotokofie no enti yentoa so emfa emmamwe aha Lucius or say Muntie radio is the best when it comes to culture and tradition. This is so insightful. Amamre ni amamre yento ntwene Asante amamre nso de ye waze oye ye wa asante amamre ni de abusua ya hyehye asante amamre kasa yesua de ye huna de ema ye hunu yanim ema ye hunu oh ye say uba Manhyia ha say ye abusua eho na abusua amamre ni amane before kranza na be entrance no na wasua bibi enti o ka ya na wonim de wo ka enti wano nkonkoto mfom na ekina bi wakwa akonya asem enti ena Berekumman ni afei Agonaman ahemfo akese mienu yi eba abeswai no de na otibu se ne Manhyia ebeye butu ebeye butu ebeye butu enti eno no Muntie radio ena wugusu a o hye no ohwe na wutie mesro so won subscribe ya fansabo subscribe button so fama me na wo de wadwenhwa ba comment section na afi wa share video na modofo bi enye bi ahye Emma or say Muntie radio doing the best among the rest Paul amantem nenso yes na di kamfo aha ye ka asem na sabi yento mra yenim de ye ka enti anya afi na ye keka nsem anye nemu ye enti ya na ye ka sabi na ye ka ye say ya ahemfi asem enti sabi unim nyansa sabi wanhwe ya na wabedikan edikan ebedi achire aha nti se dem dikan na agonafo de eye fufuo enenne omuhye ede aba Manhyia kotokofie enti ena hu se edom bi abo fufuo hyiren ene nka ye tuntum de nanso hu se dom bi abo fufuo hyiren na bright na eteyiram Agonaman amamre ne amane ye wo bi ye haya ene ye be kire wo enti nya abotre na subscribe fa mame na ba wo de wadwenhwe na to no wa share video no amodofo bi enya bi ahwe Kwame Osei ohene nyankwada onyankwa na yewura ye ba odiane abo emu ase na ye ma omo pia ye ma muni yo wa ma asantemaya ye fe wa ma asantemaya ye krabehwe obi ko ba bi na okase ofiri Ghana ye dikan bisa ne se wo ye santeni ana esan se waton asante ama asante akwa akire pa waton asante ama asante akwa akire wa ma Ghana nso aye krabehwe ye beka ya yewura call Canada no a wone businessman for ete ho no mabusua omuji adwenkire ahodo na ye say ye magana ne asantema ya krabehwe no wanka se me ye Asantehene nti asantema mu nko a oje de ko baabia oje de ko baabia Tamalefonia bi o say hey se oje no ye asante yi a that particular statement it was very quite interesting o say so oje asante ho to no na se Tamale ho to na obi be se efanyinam eti se wasa akapoma na wanwom enti esa na tie enti woji a na oji abagana nyina sebe ya obia enso ebenya bi na afei ahoto na ba abusua ya adwenhwe fa adwenhwe ne to comment section no ofiri Berekum e fa he na ofiri o maame din de se na wa chia o maame o comment section no ofiri Berekum nso a na ofiri Setamali ofiri Sunwane ofiri Doma ofiri baby a ofiri bia Kentampo Techimai ofiri Suma baby a ofiri bia fa to comment section ho na wawofo bi a wo bia na wachia no ana wunua bi ana obusuani bi wo bia na waye de wachia no na aye fefefe kama nti abusia ye to aso e de amamo se dem kan aye no before ansa na me kokenkan amamfo adwenche na me se ye besua kakra e de afa eye agona ho ye nyina nim se agona e wo eye mampon ekwan ni mu ofiri agona na wo ko jamaase ofiri jamaase a na kire se ukọ krotoa anya ketwa bebresa esun kakra bewe fi kro ni din na ese waduru mampon anesa
enti agona ye kura ebusua bibia bi wo honom agona teacher training wo ho agona SS wo ho kura de obesi eche nkure agro e ka school se wo agona de ni ejai hospital kese sa wo agona enti e ka sa agona de a utim se agona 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 ye kuro a eye eson ewo eye Asantehene mu pa enye fedi agro kra enti ebusua eno na eye mfie bi atwam yesi omu hyefufuo efa eye Berekumfo anoche mamre ne amane bi ekoso a ebusua ma asa ba aye ena no enso aye de aba benne unim me nsi trodo nya de ematoa nti abakwasem e wo ho afa kina bi na yesi na adwo akra kase e bia na obi kra akokate wo de akoto na ebo mede agu nti enne enche kra mehu so master ti yi omuti omu ba sei na omu ba hye bia ya omutie no omu be hye se ho ye okay cause awoho fo beba busia wo hwa tent ni ena ahemfo akase mienu Berekummanhene Agonahene nti enne de mesi manhyia wo ben manhyia bra na be hwa de wo de oba na omu ma wo nwram a ye studio line ne da so frɛ ye o frɛ ye ne a ye ba behia wo na wo hu donti ba bia beku bia na ye ne wo aye de ye ne wako na etimi aboa wontimi mabi nso a wadaroma ona aka bi ewo mu ne senti na muntie radio yaba bepiem ewo manhyia kotokofia de ne bekoso wa hanyina ensaye bekoso nyina biara no ye de ba na afa ye de aba beso mo enti mu na mo ka bi ewo mo ena mo ka bi ewo enti se wan subscribe ama me a wadaroma wo subscribe na so de aboa me na wakanyan me na wo de wadwenkyerɛ na eba na yesua de wo asɛmbisa bi manhyia ebi kura nye Berekum ene agona akonya yi ho nsaye yi ho nsaye foforo bi wo ebi ada ye besuaye jedam ye besuaye akrodie ene ye besuaye wo adumase akrodie wa hafo region jedam wa Asantehene region ena wo adumase enso ewo Bono region ewo sunyane mpotem ho baabi omu nyina ba besuaye na abusia ahemfo amiensa besuaye no na yesa wosen kra gumi na utie amamre abakwasem efa ahemfo bia na konya no ho a na utimi say yes ye frɛ bibi favor na tɔso ena se awurade so obehira wa onhwe baabi a wo free onhwe tebia wo wom ena awurade nso bɛboa nipa wo de fa nipa so na mehunu sɛ nana jadam manhene awurade boa no no de fa ye wura so no boa no abusia kwan ye fa so a ye de yi nana jadam manhene na ya wosen obi owo bia na wosen agu no obi aye din ye obi anwanwa esanse na ahemfofo no ade shimrantie ne ye miensa ade shimrantie miensa enna jadam manhema yi baako ena jadam abusia panyin so yi baako enti the current jadam manhene no na oni titani bia se ohini wei ana se ohini wei ohima wei tamage no oni titani bia enti no aye kontonkro ono an wo se me ye de hyebrante se bi medi akonya na yeye enti ye ba wo baby enti wo kopere nanso eduru ba bi no onim se apem oye hia na enye ba ye beduru manhyia no ena ye wura ka nsem bia wo ho wieye ene wo kire se sesi ayi de mahunu na sesi ano semiyi asante jadam hima megini de no ono no de hyebrante na wayi ne tuma na ekame ye se abusua panyini mene wani ni ye kra ena semeji abusua panyini nso ede hyebrante a ono nso ayi ne tuma na ekame ye se nana hima wo so mene wani ni ye na eye wunkwa na hima eye mumienu nkwa de hyebrante mienu pe ena ewo eye ahase ya na nti abusua eno ena kire se omuka ase daabi de hyebrante baako ye de eka ho nti de hyebrante baako na oka ho no eno ena nam so abusua jadam manhene ye yi no na ewura se wo ena magye wo matomo kire se wono de na oni chitani bia ena agi no eye de etu mu prekope abusua ye muntie radio mesro so baso a na wo do subscribe button ne so de amame na wo do adwenkyerɛ na ba comment section ho
na afi wa share video no amodofo bi enya bi ahye samre menya kwame wa ha se ya mene no eba bebo nkomo de afa ho abusua sɛdeɛ nsɛm no esitie nyinaa ɛna yɛba abɛyɛ sɛ nnɛ Berekum nkonya no nsɛm a ɛba ho no sɛ ɛna wɔgye no na yɛbɔ n'adɔmahene yɛbɔ ne din no aha sɛ ɛna ɛno nso ohun no enti sɛdeɛ etie bia no abusua saa mmerɛ yagye adwa a yɛba na afɛ yɛba abɛkyerɛkyerɛm sɛdeɛ etie kwame na apom sɛ Yankopɔn adaroma obade adaroma me ho yɛ pa ye won kwan de na kyerɛ sɛ ye wade ene Berekum ba besai agona nso ba besai ba yenko Berekum ansa na akwa agona wonim bibi kakra fa Berekum ho Berekum de ye nyina ye nim nsɛm a afa Berekum ho aban mu no tete no na Berekum de obi anim sɛ Berekum yɛ asante asase na emum the first president of the Republic of Ghana, Dr. Kwame Nkrumah, administratively na ewo say wɔkyekyɛ Ghana mu mmiaye sɛ ne be ya obetimi de nipa nkran atoto constituency district and regional no enti asase na ebi ya asante de na ebi ekokodi bono ebi kɔ baabi bebree enti Berekum de free tete ntere de bepem sabre nyina nim sɛ ɛyɛ asante asase na ɛbra a ɔhempanyini ɛkɔ akura no na ɛwɔ sɛ kianeke yɛpɛ obi na ɔno nso de hyebrante a ɔsɛ na ɔfata akunya no na ɔno nso ba ebedi ɛyɛ ne nananom ade sɛ de ɛbɛyɛ a kuro no nso ebenya ntompɔn efi sɛ nyina nim sɛ kuro wɔ hɔ na ɔhene endi so a kuro no ɛtɔ ape kuro no yɛ basa nti na ɛwɔ sɛ ɔhene bi ba na obedi na edru sɛ yeyi de hyebrante ama no aba bedi ensem ne si yo ekuro ni so nyɛ sɛ ensem pa enya ensem ketewa ɛya na areho ensem pa nti edru sa abre na kyɛ sɛ asante ne asante amamre ne amane mu no ɔhema ɛne obi a oyi de hyebrante anaasɛ wɔka ho wɔne esi ahene ne atu ahene no ɛnyɛ ɔhema nko a ono eka ho ma omusi enti eba asa na ohima eyi de hyebrante a ofata akunya na se odie na abusua panyin nso ye den ene atrankunya ne bi nso yi omo de enti eba asa na kyese de hyebrante no wo hye royal family tree na eye be 3 ene se mutu ena se say omo ayi a omo susu se nko mmra me suai omo no kredi emfa ma ye wura opem so Otumfuo Osei Tutu otosimienu na me bodi ana abomu ase wada ma untini e wo ba bitie edru sa na kyerɛ sɛ ayɛ apere na ekofa nsɛm bebree ɛbaaye ɛma yenyane nteɛ sɛ ahemfu bi enso obono hɔ de omo hu ejim sɛ ne ɛbɛya nteɛ sɛ nanadɔmahene ɛyɛ atesɛm tie nhyɛ da mfanya ase ɛde ne ho ejim sɛ region no anasa asase na yɛ asante asase yɛ Berekum na aba bedi region nim sɛ de medi kan kyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɔsaagefo ɛkyekyɛ ensase na ɔde region to so ma ne kodi bono no na kyerɛ sɛ de ayɛ no de na ɔno nso ɛyɛ bibi te sɛ aba bedi me region mu no no ɛyɛ Bono Regional House of Chief for President ne de na ɔwɔ sɛ ɔde ne ho nso ewuram na mpanyimfoɔ sɛ amamre de yɛnto ntwene amamre yɛnto ntwene ɛna asase eno nti na egu nsa a yɛka asase ya asase no ewoni ɛyɛ nipa asase no ɛyɛ sɛbesɛbe mpredua ɛyɛ bosom enti enim wɔn a ɛwɔ sɛ edi ne so ɛne ade enti ne nyinaa ɛwɔ hɔ na edu sa abrɛ no a ɔmo ɛba ɛyɛ kotoko fie no na kyerɛ sɛ obi a ɛbɛbɔ ne nkuro ho akyerɛ die nti a ɛsɛ na ɛfata sɛ ɔno ɛna yɛma no ebe edi ɛyɛ Berekum akunya no na ɔmo ba yɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo nkuro ɛwɔ ɔhene anim no na kyerɛ sɛ eduru bre a na ɔhene ɛbɛma go ahead sɛ obeyi nipa baako ana mmienu ti eduru saa no na kyerɛ sɛ ayɛ nsɛm bebree na akoma awa yɛfɛ ne sɛ abusua mu awareɛ mu abusua mu mpo na kyerɛ sɛ ɛma ntɔkwa bebree abam na sɛ wobɛkae a ɛbrɛ a ɔhema ɛne atrankonya ne bi ɛba ɔhene hɔ a ɔmo ɛbɛka saa asɛm no na ɔhyɛ ɛbrɛ a
akontane asew ensem eba mu na nana mamatifo ente ehɔ no chiremu ye Ɛhɔnom no wan sɛ na krontire ɛna yɛbɛka ne sɛ na ɔne nana hema ntem enwo enti ɛhɔ no na ɛsɛ wɔsi esiesie na yɛbɛsiesie no na yɛwura ebisa sɛ nana krontire kra no ɛyɛ wodi ani de hyebrantie cause nana krontire nso tai de hyebrantie foforo akyi okay nti ebisa sɛ nana krontire odi ani de hyebrantie asiesie yɛ no so de hyebrantie ne makonta na sɛ we di anya asɛm nti abusia hɔ no kana akonta na one na etwe na sɛ na ahema akora yɛ wase ni mpɔn anya nkyɛn wase ni mpɔn anya nkyɛn na sɛ ne wakonta no wase na ne omusi agani bia na sɛ ɛhu hia no so ne hɔ no kora na sɛ nyina ehwe video ni bia utim sɛ hɔ no ko bia sere ɛma mo ba me kora sa fefefe kama nti akyire omu kɔba ayɛ no no magya bibia amanaka na ebisa sɛ no obi wɔ asɛm bi ka fa ho de hyebrante because na yɛwura bɛgyina tum no ɛyɛ mo na mo ne nipa ne te mo na mo nim no nti mo na suban bia mo na mo bɛka kae ne dem bi kura wɔ ne ho a mo na mo bɛka sa enti omu yɛ ne kyɛ sɛ obia ne de hyebrante ni problem bia na nsa akwanya wɔ hɔ sɛ yɛwura gye ne tum ayɛ de ɛna yɛwura gye ne tum nti yɛwura de obi wɔ sɛ oh Asantehene ɔno na ayi ɔhena ma mo yɛwura yɛnim ɔnyɛ ɔno na ayi ɔhene ma kuro muyi na mo de abɛkyerɛ ɛsɛ na ɛfata na ɔno na ɔyɛ kɔtɔkɔhene no ɔno nso afoa so na wɔde nasi no so fi sɛ uyi hene ne de mamwa mokɔ a ɛnyɛ ɔhene ne na mo ne yɛ de ɛkɔtena nti ɛsɛ kuro no ɛne mu mpanyifo ni emu ahofoɔ nyinaa mpo agye wutum sɛ woyɛ nipa a mo bɛpene sɛ wɔbɛba bɛdi wɔn so sɛ ɔhene nti saa pɛpɛpɛ ne te nti na kyɛ sɛ yɛ pie ba wotim sɛ kontires sɛsi adeɛ sɛ te saa adeɛ ne me nso me de m'anim nyam kɛse yɛ dɛ ɛkɔtɛ akyire nti wotim sɛ na akɔ nti na ɔmo hɔ no yɛmpene ne deɛ na me kɔ amedwene hɔ amenti asɛ cause kontire na no ɔtai ba akɔ n'akyi sɛsi wafiri hɔ nti wo na wo sɛ wɔn pene na de nti na wo no ɔmpene sɛ ɛna wo sua ya wo kɔ sua ya kyerɛ hwan ukosɔ ya kyerɛ hwan sɛ ne usɔre wɔ dɛm ɛno ne anwanwasɛm baako a ɛwɔ mu ne sɛ mempene ɛna wohwɛ Berekum deɛ ibra ɔmo so a obi ɛde nyanya egu ne kɔn mu saa anwumire beebi a ankomu yi na hwe hɔ no cause ɛyɛ ana are ho na so yi na hwe hɔ na wohwɛ a te sɛ yan kasa usɔre a usɔre ɛde akyerɛ hwan ɛno ne asɛm nti na mka sɛ gye sɛ bia wo suai wɔ dɛm because ɛnyɛ dɛm pa na wo be suai pa na wo sɛ wo be suai de akyerɛ yɛwura kɔtɔkɔhena awɔ ebi nso a na sɛ de ɛte ne wɔ nso atrɛ sɛ na Adomahene nso atrɛfoɔ ne kaa yo nso atrɛ nananom atra nkonye wɔ nso atrɛ ɛne asɛm wo manum asɛm na me nso mi kɔtu ne sɛ wo sɛ na Adomahene kyerɛ sɛ wo yɛ ɔhene ɛwɔ bo no a ne sɛ ada sɛ obeyi ɔhena ma wo anaasɛ woyi wie a na wo suai de kyerɛ ne man ne wie a wode ne ba bɛkyerɛ no nso atrɛ asɛm yi bi na wokin what I say sɛ wo kai sɛ nso atrɛ asɛm no ɛno no ɛma ɛno kɔfa ne sunyan Manhyia ɛne sumahene ɛho bɛm ko musi adana ɔmo kɔ ɔmo gazette ɔmo gye ne document sa day na ɔmo gye ɛyɛ nsu atrɛ sa pɛpɛpɛ enti no na ko so mu ne mra to bi a wɔ no ho a ɔmo gazette ɔno nso ɛka ho enti sɛ saa asɛm ne kra no minim sɛ ɛnɛi na so magazette ɔmo deɛ no nso so yɛbɛpɛ da na afɛdeɛ wɔ hɔ no bia no yɛde aba na afɛ yɛde aba bɛsom mo fɛfɛfɛ kama sɛ deɛ yɛnkɔ yɛfrɛ ne sɛ agona akunya yɛ akunya kɛseɛ wɔ Asanteman mu fi sɛ agona deɛ ɔmo hoahoa ɔmo ho na ɔmo efita ɔmo efira na so ɔmo gu ne nyinaa no ɛwɔ ase wohwɛ Berekumfo ɛyɛ ɔkɔmfo anɔkye ɛde sikadwa firi soro ɛbaayɛ anwanwasoɔ anwanwasɛm kwan so ɛde baayɛ a ɛno ɛne Asante amamre ne amane yɛbɛpem nnɛ ɛno ɛna yɛka sɛ ɛyɛ yɛwura Otumfuo Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu na me bodi ano abɔ me mu ase ɔte sikadwa so no sɛ sikadwa no na kyerɛ sɛ anka agona akunya no anaasɛ agona man no amba anka ebia
nanka yenya ama Asante anya Asante nti Asante be Asante nyina no de na kyerɛ sɛ sikadwa kofi sikadwa kofi ɛno na nwanwasɛm ba ko a ɛwɔ sikadwa kofi ne abakwasɛm ne sɛ sikadwa kofi baayɛ no ɛbaayɛ ɛbɛ 17th century 17th century na time na ɛnyɛ na yɛ Asante Empire Asante Empire ɛna na ɛyɛ Asante ni nyinaa bom that time yɛ region na yɛ Asante Empire nti wo hwɛ a na mamre ne amane kwan so nsa asase na akɔdidi baabi ni nyinaa no na ni nyinaa ka ho na ni nyinaa ka ho nti ɛno na de manhene ne yɛ dai ɛbae na 1600 that time ana Otumfuo Anoche ɛde yɛfrɛ ne sɛ sikadwa ne free soro bae na ɛyɛ yewura Asantehene Otumfuo Osei Tutu a wodi kan a waba bio no de ne wodi kan na wasa ba bio no wɔno ɛna ne pen so ɛna sikadwa bae nti ɛba sikadwa sɛm de a na kyerɛ sɛ yɛ hene Otumfuo Osei Tutu deɛ ɔno ɛna sikadwa ne bae a ebisi ne nan so sɛ ki nti amamre ne amane kwan so sikadwa deɛ ɛno ara ne na Osei Tutu ɔtɔ so bio Otumfuo ɔno ɛne sikadwa nkasa if sɛ wɔno ɛna ebisi ne nan so anwanwasɛm a ɛfiri sɛ ɔba adeɛ bɔmbɔde ba adeɛ ɔbɔ habamɛte apɔ bobɔ ɔsoro bobɔ nsuo ɛbobɔ ɔbepɔ ne ade deɛ ebi ensie da no sikadwa no ɔhene ɛna ebisi ne nan so ɛwɔ anwanwasɛm kwan so na adeɛ baako wɔ sikadwa ne ho ne sɛ ɛyɛ dwa ɛyɛ sikadwa te sɛ asesedwa na sa asesedwa yi yɛde sika ɛyɛ sika anweneɛ ɛne nti yɛ frɛ ne sikadwa no nti ɛno frɛ ne asesedwa ɛyɛ sikadwa gold stew sika dwa ni dwa sika dwa nti adeɛ baako wɔ ho sikadwa ne ho sɛ sikadwa no ɛwɔ mu sɛ yɛ dwa nanso mmara baako a ɛyɛ Berekumfoɔ ɛde ma Asante ɛne sɛ ɛno ne Asante ti ɛno ne Asante root ɛno ne Asante stem ɛfiri sikadwa ɛso ɛbɛpem fam nyinaa no sikadwa no mmara ɛwɔ ho na mmara baako a ɛwɔ sikadwa ho ɛne sɛ sikadwa no yɛntena so yɛntena sikadwa so ntena so koraa yɛntena sikadwa so ɔdasani biara ni hɔ a ɔbaa wo na obetimi de ne to esi sikadwa so me no wo kasa sikadwa obiara ntena so da obiara ni hɔ a watena sikadwa so da mpo Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mienu Asantehene ne mu Asantehene a ne ntia wɔ baabi ti ɔno koraa ɔntena sikadwa so da yɛmfa yɛ to ensi sikadwa so nti amamre ne amane kwan so sɛ ɔhene tena se a ɛyɛ na sikadwa si ne nkyɛn nti sikadwa na ankasa wani dwa a ɔno so te so we abesi abem abesi abusia muntie radio no ani gu so a wo hwɛ no utie no yesu amamre ne amane ye wo Manhyia kotokofie saa mre unya subscribe ya fan sabo subscribe atem ne so fa mame na wo de wadwe nhwe na ba na afei wa share video no amodofo bi enya bi ahwɛ yesu amamre yesu amane saa mre agona Asante agona amamre ne amane wo ho no na abusia yesu ebedo mu suko na de nya abotere ta mu chiku enti unya subscribe ya no aye ne saa de amame se be ya edru brese yesu amamre ne yesu amane ne edom su kwankasa akodurase a wahunu nsa mre de kwame amaya ate ase se agona yenti omuhye fufuo ye Berekumfo Anoche na dama ne senti na abusuhye fufuo nti Berekumfo Anoche ye ne nchi ne firi ana ne ti ne firi ho o se ono wankasa no ono wankasa ne firi ho nti ye ne nchi ena efiri ho wow in some way yesu amamre ye de on nti wadwe nhwe no fabra comment section ho wo asem bisa bia kwa amenya nkɔ ye obetimi de aba na afei wa bisa no ebre no so a ye be bisa ne de ama wo wa twetwe mama fefefe ba bia wo hwɛ ye free bia eno so obetimi de aba na de abeto comment section ho e de ama ye fefefe kama onua bi wɔ ha onua bi wɔ amano no pesa wo chia na eno so obetimi de abeto comment section ho so pesa wo frɛ so abetimi afrɛ number ne da screen so wo hwɛ title ba na sie ho no ma number ne eda ho no ma nso betimi afrɛ na ba bibia wo bia no one ya abɔ nkomo hawa nkomo no esimi eye wo defa eno nso one ye bebo but before that no ye nkɔ ebre so bibia ahomatrofo no atum ede amaw Lucius na midru ehefa midru baby a ehefa
meduru Obiri konfa no chewa ne o. obiri konfa no che ha na meka emra e wo sikadwa no ho neboa Yeah. na meka emra e wo sikadwa no ho se Eni eni kwan se odasani e oba wo abesia bem etena so na ye bisa kan se sikadwa na ankasa na eno nso woni dwa a esi ohene nchen ebi se Asantehene tena se a sikadwa no nso woni dwa a eno nso di ne hene a esi eye friend is Otumfuo Osei Tutu nchen if you say Asantehene na sikadwa no ye toa emra e wo sikadwa no ho no so no sikadwa no eka honhom a ekọ beka honhom ekọ ye nananom o mawuo okay asantefo a o mawuko asantefo a o mote ase ene asantefo a ye nya nwo mo a ye be wo mo no o mo sunsum nyina ehye sikadwa nim o mo sunsum nyina ehye sikadwam santini a nyame adom wonya ne baabi kɔ a wonya asetena papa e wɔ asama adom ye nananom ahemfo asantefo a mo be koje oman Ghana asantefo mo wo mu nyina omo te ase santini bi a wote ase ene santini a yenya nwunu mpo omo nyina honhom eye dai ehye sikadwam omo nyina honhom ehye sikadwam enu nti na sikadwa no eye asantiti enu nti na eye kotoko hukum apem a apem beba no apem so do mbeba o sa Mati ase nti sa pepepe na etie na yetoa emra ewo sikadwa no ho na American ka say odasani ntena so emra ba ko ewo sikadwa kofi ho enso ne say de eye dwa no sikadwa ye fancy form ono a ye ntena so ono so a ye fancy form sikadwa enti ensi form sikadwa to entimi nka form so wo je sikadwam se sie ya e be sensen wo sikadwa ntimi nka form esensen ho sikadwa wo je mu se sie ya ne to ntimi nsi form sikadwa be sensen ho ifisa mamre ne amane kwan so e kwan obiri konfo e fa so ma sikadwa firi soro baaye no amamade e wo sikadwa mu no sikadwa ne to ntimi nka form abusia me kraje me nsam yi ne kwa me ne de wode wando suko me di wura mu pa family abusia na de mjidi se wo so wo fili we amamre ne amane e wo agona kwanya ho na sa me yesua no nti me ne kwa me ne yaje adwa e wa ha se ya abusia yesua nti mesro so nya subscribe ye to aso de ama wo adwenche no e to comment section wo asem bisa bia bisa wo ho no to aso ma me nti se de ma kan se ne to entimi ensi fom no nti akunya ne to nsi fom wo be da atena so utimi ntena so Ota no be da krampo no atena so nti sa e na etie nti no nso edi ne hene no na ade a eye Asante nyina akoma ade a eye de Asante Empire ni nyina akoma de nipa da sani be da atena so nipa ntimi ntena so na anwasem nso ne anigye asem a ewo sikadwa ho ne se sikadwa enye sebi mpreduasa ena na Otumfuo Osei Tutu nko ade sikadwa enye ono nko ade sikadwa eye the whole Ghana e dia ntina ba bia Asante beko bia no Ghana dindi echi it is the ownership of the golden stool does not belong to only the Ashanti king but belongs to the whole Ghana nti as I ukokra na aka say ufri Ghana ukokro bi obi on ba aka say o ye Asantehene ase ye hu ntem na say sikadwa na sele Asante o and until even the constitution of Ghana, meaning and when Wasemba ko ewo sikadwa ehun ene say won say ebere obiri for the buy na wo kan say sikadwa yi enya Asante enko ade na emu mebebo Ghana nyina ho ban eno ene ma that supremacy na me try ayi abakwasem ehun supremacy na ema ohene eye the king ewo Ghana even in the constitution ya chere the king and Asantehene and the paramount chiefs inti se sikadwa ne ye ohene sikadwa no eye ohene na ohene enso ene paramount chiefs na wo Ghana nyina na chese sikadwa no ebo Ghana nyina ho ban sikadwa no ebo Ghana nyina ho ban inti ye obiri konfo ano chede ntimi nka Asante abakwasem a onfa ne din nka ho ntimi nka Asante abakwasem a ne din enka ho inti amane kwan so no anima bi wo ha ye nto ntwene ebeda to atwene ye nto ntwene ye nto ntwene kora inti na chese ekwan a efa so a eye sikadwa enso ebaaye eno no na
say ye ka Berekumfo asem a yentimi say anyi mfiri yentimi nyi ne nwanwande ana ne nsenkyerene a obeye because enuma ni bi wo ho a odi si ho sa bo Asantehene ho ban me fa unko akiri kura eye Confanochi Teaching Hospital. Oh yeah. The name can never be changed. Oh, wow. Nobody Wow. can change the name of Otumfuo Teaching Hospital. This is any OCD. Debbie. Otumfuo Teaching Hospital. Intimi into so share hospital kese asa na esi ho na o hye dwumadi a mudi ni wo ho. So far the Ghana man nyina kwalebu wo ho. Temale Teaching Hospital wo ho. But Otumfuo Teaching Hospital. Otumfuo Teaching Hospital. Yeah. It can never be changed. We enya politics. We enya media na efe. We enya media na esaya we enya media bi. Eye nsenkyerene ene anwanwade a eye Berekumfo be ye de si ho e de ma eye Asantehene. Wow. Eye sword na wo de eto ye esi fom ho. Wow. Sword na esi fom ho. Eno no so eye enoma maako mienu a ebo eye Asantehene ho ban. Eboa enti sane omani nyina no wo hwa eye ade a Asantehene any the whole Ghana benefit enti say ebra sikadwane free soro ba ye na e kan say ama Asantehene kwa na emu meba ma the whole Ghana afi wate ehɔ no nso ase mate wase pa enti ase nso eye adwuma oh yeah enti ase eye adwuma emuda hɔ clear. Now, obi bisa question do before that, what say? No, can say Confanochi. I thought Confanochi is from Ukuga. Yes, so Confanochi or no Koni di Ukuga for anyi no. I don't value no. O say ho na saa be no e ba ene kasako a ye ka say me ko me ankasa me di anje me. Ye yu baabi akọ baabi no. E na saa e be no e sha say e ba ye. Wow. What I say? Sa ebe ni bae. Nti ofre Ukuga but na henie e wa Agona. Enu nti no be ya nioma bebre. E de ma eye Asantehene. If say na ni chocho mucho. Ene eye opemso. Wow. Na dan for opemso na boa no. Sa wona boa no nya sa de a nanka onni baabi a nanka obedwele baabi anka obetena. Nti ye ne ye gye no Asante ena gye no. So wa woni Asante de gye ahoko. Na se ne every Confanochi pens na Asante agye ahoko abesine. Abusia agye mensa eye muntie radio no ani guso a wo hwe na wotie me sure se oba so na adon sa subscribe tem ne so ama like video no na wo de wadwenchwa ato he na wo hwe ye fi baabi a hwe ye fi bia fa adwenchwa ne ba comment section ho e na afi so o chia obi nso anano nso wachia no comment section onti bibia senso a na wabisa na wo comment section onti yesu amamani amane we eye Asante Agona mampo e na sabi bia ya eye Confanochi edua eye edua no a mebenya kumase no ebusia ho asem na sabi ye ken ye nto asokwa na ye kono ye samra back to eye sikedwa no okay sikedwa e ba 1600 no okay 300 years 1600 1660 1600 16,000 anambwa anamati mechao debi 16,600 eish 16,000 is 0 mienza na shechi 2,600 na sikedwa bai okay na 300 years echi no wow na abrofo ne bai wow na nsenhunu ba ko a abrofo ne bai bedi ya omo antimi ani Asante so kura na se mpese mu busikedwa enimtia in the year 1900 300 years later ena eya abrofo ne bai na abrofo ne bai no eya governor Sir Frederick wono ni nipa na nani bre sikedwa se yemfa sikedwa ma no ntena so wow se yemfa sikedwa e ma na wadwe no ha madwe no ha pa Sir Frederick governor e bai se yemfa sikedwa e ma no ntena sikedwa so na wo Ghana no bai ya tena so eno ne oba ye so dia say ne na so abeje no atena so eno ne ntokwa Asante ko ye a edi mu bepemne what you say eno ne ntokwa Asante ko ye edi mu bepemne Governor Frederick say em fasikedwa e man international that time 1900 yes one minute dia beto no ena oba kokudrufo oba nimonyamfo
Edwoso Manhyia Oba wonsinsuo mansa no waham. Ma pia nana etuduro bon ne ho waish ti ginae pia se mema no mo nko a se kwa metua mo ne ade mo epese omu yi asanteman ma de a eye mmemme ya asantoa oba wonsinsuo mansa no waham oba etuduro bon ne ho bon aduani ono na se ono ofiti koti ana ne ho age afie mu obe tie gina na waje wako age odiniti atwa so ako e de age asanteman eho e na ya asantoa etigina ye a oka se eye gamna Frederick agro no wodi pilolo agro wani so agro no wase wahene eye gamna agro wani so wonim kwan a sikadwa fa so a wow ebaye na wakasa ye mfa sikadwa ma wontina so nti eho e na eye ye friend say edwoso Manhyia eye ya asanto oba panyin ya asanto a ne kuku eduru oba ni monyamfo etigina say oma emrofo emmefa ye nyankoa obesori na wode ne kra age eye asanteman fi say ye nyina nim say eye sikadwa ene asanteman akoma nti de ekọ enso eno na ekofa asantokwa ne bai anluga ai enso na de asanto antokwa ne bai Anglo Ashanti War yes Anglo Ashanti War no the famous Anglo Ashanti War no ena ekofa asa entokwa no enso e de bai ti usami a ma hwese de efa sikadwa ho no nso no anase golden stool no isiabusia amamra ni amane a efa eye asante agona ho ne yesia na ebusia enche kra ye be kobrekum yedi kan ko Berekum kakra ba ye be sa ko Berekum enti so subscribe ya no subscribe di amame na ode wadwenchwe na ba na afi wa share video no amodofo bi enya bi ahwe ba before that na adwenchwe ahodo miensa bi ababa na ye question ti ebusia yenko kan adwenchwe no ye wi a na afi ya to so ede amamo na afi ya ba Berekum enti yenkan adwenchwe ahodo na e wa hasisi a Emma or say we are learning thank you adesua de yin na yesua bi be say adesua de yesua nwie disambere otimu se cars na ba agonafo ba nti cars na ba nso de na say obi e ba be si fe kama bibi adeda na akwa mama mani amane no no ne na say kutu no agem so say bam sisa mredi agonafo eno mo ka be pake wo ho fefe kama ebi nso si ani mu ho a eno nso mu ba betena so mabo mu white shirin eno no obiri komfo anoche ni kru na samre omadru eye ahasei no Brian na Patrick or say oh very interesting wow na we try na Brian okay all they say oh wow very interesting very interesting asante amamre na amane de usua eya na boa papa inti anu de very interesting inti my question no be say I just confirm not come from Oku I ofe uva instead the kwa me kind me ba wan ka sa me de mu o then so me de yimiam o tie you baby akọ baby I'm born up him so yeah confirm not chi oprega se jamedu ofiti kotia na ne ho age afie mu confirm pone that amansa kwa na asante for ebeto no konfa no che ne chese ne wode eye kwa me frem pon enti abusua ne no enti eye agona de 1960 mu honum ne chese oko 1660 ana 1600 ana abusua okodua eye no honum a enam so abusua ma ye benya agona ewo eye honum sa no abusua mgidi se obi anya ne ho ntia se ti sam radio agonafo ne agonafo osisi Berekumfo nso esisi fom nkaka abusua ne nyina no nso ye de benti enche na minchwano na nso na wucha men de asante kasa no sa ya kan ti e ba fa ne sa eye friend say sikadwa kofa ba ye Berekumfo konfa no che on say o free mampon eba agona asona be fa mampon kunni na de aba eye kumase na konfa no che de ne nsenkyene no ka onwie da ya kan sikadwa wode ba ya kase kan a wode atua fomatintim asanteman na ye kan nkosua wow eye nkosua eye asanteman enso e benefit free so na Berekumfo ayade wow Berekumfo wayade papa wonim say
ɛyɛ mamponku yɛ da ho ka bie ni Mamponku ho a amana kakra ka ye da ka ho. bie ni ho a ate atokun ni mu da Ah, amana kakra ka ye da ho e na ma ka ka na ho a. bie ni ho efiri sɛ yɛyɛ mamponku ka bie ni ho a atimi atɔ mamponku ni inside da ebi nsi da Wow. wa wo say wo hu say accident asi Fabra comment section ho. efra atɔ mamponku ni no fabra comment section ho fabra comment section Okay. fabra comment section Mama say nti image no abusia yeda say nti abusia what I say fabra comment section bi ye dwuma wo ye chi nti na ye de ahye enye easy enye easy kura na ne nyina ne say ebere obiri kronfo free ni kuro mu a wo ba kumasem ebere obiri kronfo free akona a oba no na ohye ekun nim na ohye se de ekun nim sitie na odwene daachi ntiri ma ho no na wo hu say said the amena yi si etie that time kura na kwan no ye ngu su ko tai na kwan no ye na ye amena akye se ye nam ye bomu kwan ye afu mu kwan wow na o share ye no was daachi ono wo konfanoche no wo hu daachi no hu say daachi no obi betimi atom ka bi betimi atom ehyen bi betimi atom ana wo tu nkosua kogu esoro na say ye nam ase ne nkosua ne gusoro wow otu nkosua gusoro se ka bie ni ho a betimi atom mamponku ni enti me ne wo kasa yi de mamponku ka bia ntomu da ni nyina ye obiri konfo no che a okofa sikadwa ba ye bebo asantema ho ban betintim asantema asante ya asante wow ebe pemene wow ono ena wo ye sansan kire ni enti me ne wo kasa yi de ebi ensida kwa me yenhwe amana ne nyamna ketwa wo de be nyamna ketwa e yenhwe kwan kura cars ne nam ho che se e caps akosi obi twa amana na wie e na can't mean to enye easy we dey ngongo ono aso na kan asem di mente se de mo on asem nko a e na kwa mfrempon e obiri konfo obaye na Asantehene nti ade a ehuhia ya asante ya asante pa za mamre ni amane kwan so ne de nti na ye mfa san ne mani nyina enye de ni agoro no nti sa pepepe na e koso e wa ha na abusiafo ye koso aka mu se ye wo eye Manhyia kotokofie ahemboboa no eye yewura Otumfuo Osei Tutu otoshimienu eye ni fie na ye wo nti abusiafo sa bere na mpanyufo no aba no ye de mu besi ha na ya to aso e wo Manhyia TV nti ye free mu nti radio akọ Manhyia TV na ye ne ya hwefo ne yetiefo nso o mo ho no akọ batane de ye kọ ye ahemboboa no ye kọ ahemboboa no na msempa ene nsem mpanyimfo omunim amamre ne amane no mo te amamre ne amane ase no ye no omo akọ tetwe nkomo na bibia nso akọ yi ede amaye na me kai o se won subscribe ya me sere so be subscribe na wa like na wa comment na nso wo de wa dwen kire no aba na ya kenkan ede amanti efiri ha akọ Manhyia TV nyankopon ya adom adase ne ye be se ahia yakram
Yes, I'm about. And you're around your boy, you can see about.
Önümüzden bir koy.